Kwaku Manu de nsɛm yi aba abɛto dwa afa nsɛm bi ho ɛne sɛ awareɛ a ɛwareɛ no ɛɛ nhyɛ da nkɔ agyina amanfoɔ ɛɛ awareɛ no deɛ ɔmo ɔmo ayɛ no prɛkɛsɛn na wonim sɛ wo ne ɔdɔfo te na agya wakra wo nua no sɛ wo nua no mo mbra wo maame mo mbɛtena ase na sɛbi ɔdɔfo kora mpo kora sanka ɔdɔfo no kora ne wo di agorɔ na wɔka sɛ sɛbi ɛwo deɛ woyɛ fo paa o wo w'adwene sua nka ɛni problem. But sɛ wobɛfrɛ wo nua baa sɛ wo nua baa mbɛtena fie o, wo ma mbɛtena fie na mo obi issue kakra aba na issue no mu no wo wonim nyansa wɔ like woagyimi wɔn ɛbɛma respect ɛyɛ wɔ awareɛ no mu nso ate. Wobɛte ara ne sɛ mmaa gyae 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 ani o mese bere a Kwaku fie hɔ ɔne ne yere no gyae ɔmo kɔ wobɛgye nsɛm ama ɔka kyerɛ bere a Kwaku sɛ ɔyɛ kwasea na awareɛ no agu ansa. Nti yɛware a yɛnware ɛnware abusua nka yɛn ho. Ɛwɔ mu sɛ yɛka sɛ yɛware abusua ne yɛware nuanom ware ɛyɛ akwantafoɔ no mu ware hwanhwan na mmom no yɛnware nware abusua mbɛka sɛ me mefa me maame anaa mefa me yere maame abɛtena me fie, mefa me maame abɛtena, mefa me nua abɛtena yɛ paatwo. Daabi, yɛnyɛ ne saa. Yɛnkɔtie Kwaku Manu anim asɛm mmerɛ bɛbɛtoa so. Sɛ wo yere ka kyerɛ wo anim sɛ ɔyɛ kwasea a ɛwɔ wo ne ne pɛ mu a, ɛnyɛ den, ɛnyɛ ya. Deɛ ma no yɛ ya yɛ berɛ a wo nua ketewa gyina hɔ na wo yere ka sɛ ɔyɛ kwasea na wo nua no afa fo afrɛ fie sɛ berɛ a ne ne yere ko na ne yere sɛ ɔyɛ kwasea na wo maame aba mu. Nti wo ho abufuo na wo maame de firi akuraase ne wo yere bɛkɔe basɛ nka wo nua bi anaasɛ wo ho nipa bi anim a kasa ntɔkwa no kɛpem hɔ a abusua wɔn na wosiw dan abato bɛwie no ahwɛ wodi agua wobɛhu na ayɛ abusua fie. Titiriw wotumi si fie no a na ɔyere na ɛte na maame abɛsra bosome baako mmienu. Wo maame bɛdi bosome 2 a wo nua baa ba abɛsra no kɔsoma maa ba wakyɛ ayɛ tu na ayɛ tu. Wɔ ha na wo nua baako bi aba yie maa mɛ mehu wakyɛ o dako wɔ ha na wo nua baako awo adeɛ a wɔpɛ sɛ ɔbɛwu wɔ fie ɔbɛwu wɔ fie owie pɛ ka wonu sɛ pɛ dan wɔfa asefoɔ apiem. Ɔhwɛ a wo ne ɔyere da koraa ɔyere ntumi ngyegye ho because ahɔho wɔ fie hɔ nti ayɛ sɛ ɔde wɔn nsa bi akata ɔyɛ n'ano na obi mɛnkɛm. Te ɔbaa no nso so ɛfɛ bɛdu baabi na ɔbaa no koraa no ɛfɛ ɔbɛbrɛ because adeɛ wɔ ɛho ka wo yɛ aho nipa bi nti na abɔfra mi fili wɔn fie no ɛbɛyɛ sɛ 4 acres ne dan ne si mfimfini. Nti wɔka mu kura sɛ obi ante adeɛ wɔ ɛyɛ feelings. Ɛyi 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 but wey deɛ wɔyɛ ɛyi ni kura wa no obi kura tumi bɔ ɛyi adɛyi adɛyi mi wu ana. Ɛdeɛ aka sika wɔ wɔn nsam deɛ anaa pɛ sɛ onua firi akuraase ɛba kurom a ka pa si dan ma wɔn anaa dan fa ma wɔn bawa wo fie deɛ nipa baako baako pɛ sɛ nipa 10 a mu wa na tumi survive. Sɛ wo yere ka kyerɛ wo anim sɛ ɔyɛ kwasea a ɛwɔ wo ne ne pɛ mu a, ɛnyɛ den, ɛnyɛ ya. Deɛ ma no yɛ ya yɛ berɛ a wo nua ketewa gyina hɔ na wo yere ka sɛ ɔyɛ kwasea na wo nua no afa fo afrɛ fie sɛ berɛ a ne ne yere ko na ne yere sɛ ɔyɛ kwasea na wo maame aba mu. Nti wo ho abufuo na wo maame de firi akuraase ne wo yere bɛkɔe basɛ nka wo nua bi anaasɛ wo ho nipa bi anim a kasa ntɔkwa no kɛpem hɔ a abusua wɔn na wosiw dan abato bɛwie no ahwɛ wodi agua wobɛhu na ayɛ abusua fie. Titiriw wotumi si fie no a na ɔyere na ɛte na maame abɛsra bosome baako mmienu. Wo maame bɛdi bosome 2 a wo nua baa ba abɛsra no kɔsoma aba wakyɛ ayɛ tu na ayɛ tu. Wɔ ha na wo nua baako bi aba yie maa mɛ mehu wakyɛ o dako wɔ ha na wo nua baako awo adeɛ a wɔpɛ sɛ ɔbɛwu wɔ fie ɔbɛwu wɔ fie owie pɛ ka wonu sɛ pɛ dan wɔfa asefoɔ apiem. Ɔhwɛ a wo ne ɔyere da koraa ɔyere ntumi ngyegye ho because ahɔho wɔ fie hɔ nti ayɛ sɛ ɔde wɔn nsa bi akata ɔyɛ n'ano na obi mɛnkɛm. Te ɔbaa no nso so ɛfɛ bɛdu baabi na ɔbaa no koraa no ɛfɛ ɔbɛbrɛ because adeɛ wɔ ɛho ka wo yɛ aho nipa bi nti na abɔfra mi fili wɔn fie no ɛbɛyɛ sɛ 4 acres ne dan ne si mfimfini. Nti wɔka mu kura sɛ obi ante adeɛ wɔ ɛyɛ feelings. Ɛyi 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 but wey deɛ wɔyɛ ɛyi ni kura wa no obi kura tumi bɔ ɛyi adɛyi adɛyi mi wu ana. Ɛdeɛ aka sika wɔ wɔn nsam deɛ anaa pɛ sɛ onua no firi akuraase ɛba kurom a ka pa si dan ma wɔn anaa dan fa ma wɔn bawa wo fie deɛ nipa baako baako pɛ sɛ nipa 10 a mu wa na tumi survive. Sɛ wo yere ka kyerɛ wo anim sɛ ɔyɛ kwasea a ɛwɔ wo ne ne pɛ mu a, ɛnyɛ den, ɛnyɛ ya. Deɛ ma no yɛ ya yɛ berɛ a wo nua ketewa gyina hɔ. na wo yere ka sɛ woyɛ kwasea na wo nua no afa fon afrɛ fie sɛ berɛ a ne ne yere reko na ne yere sɛ ɔyɛ kwasea na wo maame aba mu nti wo ho abufuo na wo maame de firi akuraase ne wo yere bɛkoe ba sɛ nka wo nua bi anaasɛ wo ho nipa bi anim a ka saa ntɔkwa no kɛpem hɔ a abusua woa na wosiw dan but wobɛwie no ahwɛ wodi agua wobɛhu na ayɛ abusua fie titiriw wotumi si fie no a na wo yere na ɛte na wo maame abɛsra bosome baako mmienu wo maame bɛdi bosome mmienu a wo nua baa ba abɛsra no kɔsoma maa ba wakyɛ ayɛ tu na ayɛ tu wɔ ha na onua baako bi aba yie maa me mehu wakyɛ o dako wɔ ha na onua baako awo adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔbɛwu wɔ fie ɔbɛwu wɔ fie owie pɛ ka onu sɛ pɛ dan wɔfa asefoɔ apiem Hom nya bɛtena hɔ. Ɔhwɛ a wo ne ɔyere da koraa ɔyere ntumi ngyegye ho because ahɔho ahɔho wɔ fie hɔ nti ayɛ sɛ ɔde wɔn nsa bi akata ɔyɛ n'ano na obi Mɛnkɛm. Te ɔbaa no nso so ɛfɛ bɛdu baabi no ɔbaa no koraa no ɛfɛ ɔbɛbrɛ because adeɛ wɔ ɛho ka wo yɛ aho nipa bi ɛnti na abɔfra na mefili wɔn fie no ɛbɛyɛ sɛ 4 acres na dan ne si mfimfini Ɔte ɔka nti wɔka mu kura sɛ obi ante adeɛ wɔ ɛyɛ feelings ɛy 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 but wei deɛ wɔyɛ ɛy ni kura wa no obi kura tumi bɔ ɛy adɛn adɛn mi wu anaa ɛdeɛ aka sika wɔ wɔn nsam deɛ anaa pɛ sɛ onua firi akuraase ɛba kurom a kapa si dan ma wɔn anaa ha dan fa ma wɔn ba wa ofie deɛ nipa baako baako pɛ sɛ nipa tan a mu wa na tumi survive sɛ wo yere ka kyerɛ wo anim sɛ ɔyɛ kwasea a awɔ wo ne ne pɛ mu a ɛnyɛ den ɛnyɛ ya deɛ ma no yɛ ya yɛ berɛ a wo nua ketewa gyina hɔ na wo yere ka sɛ ɔyɛ kwasea na wo nua no afa fon afrɛ fie sɛ berɛ a ne ne yere reko na ne yere sɛ ɔyɛ kwasea na wo maame aba mu nti wo ho abufuo na wo maame de firi akuraase ne wo yere bɛkoe ba sɛ nka wo nua bi anaasɛ wo ho nipa bi anim a ka saa ntɔkwa no kɛpem hɔ a abusua woa na wosiw dan but wobɛwie no ahwɛ wodi agua wobɛhu na ayɛ abusua fie titiriw wotumi si fie no a na wo yere na ɛte na wo maame abɛsra bosome baako mmienu wo maame bɛdi bosome mmienu a wo nua baa ba abɛsra no kɔsoma aba wakyɛ ayɛ tu na ayɛ tu wɔ ha na onua baako bi aba yie maa me mehu wakyɛ o dako wɔ ha na onua baako awo adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔbɛwu wɔ fie ɔbɛwu wɔ fie owie pɛ ka onu sɛ pɛ dan wɔfa asefoɔ apiem Hom nya bɛtena hɔ. Ɔhwɛ a wo ne ɔyere da koraa ɔyere ntumi ngyegye ho because ahɔho ahɔho wɔ fie hɔ nti ayɛ sɛ ɔde wɔn nsa bi akata ɔyɛ n'ano na obi Mɛnkɛm. te ɔbaa no nso so ɛfɛ bɛdu baabi no ɔbaa no koraa no ɛfɛ ɔbɛbrɛ because adeɛ wɔ ɛho ka wo yɛ aho nipa bi ɛnti na abɔfra na mefili wɔn fie no ɛbɛyɛ sɛ 4 acres na dan ne si mfimfini Ɔte ɔka nti wɔka mu kura sɛ obi ante adeɛ wɔ ɛyɛ feelings ɛy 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 but wei deɛ wɔyɛ ɛy ni kura wa no obi kura tumi bɔ ɛy adɛn adɛn mi wu anaa ɛdeɛ aka sika wɔ wɔn nsam deɛ anaa pɛ sɛ onua firi akuraase ɛba kurom a kapa si dan ma wɔn anaa ha dan fa ma wɔn ba wa ofie deɛ nipa baako baako pɛ sɛ nipa tan a mu wa na tumi survive. Okay, ne ɛkɔhwɛ video no ba deɛ na ɛsɛ Kwaku Manu nsɛm a wɔka ɛfa awareɛ a ɛyɛ anaa ɔmo awareɛ na ɔmofa ɔmo abusuafoɔ dɛ ɔmo bɛtena fie hɔ nom no ɛho ɛba. Yɛsɔre so video no wa subscribe na wahyɛ link no Nana Bima na ɛsɛ ahen TV so na meda so te ase a meda so wɔ so yi. Nana Bima sɛ bra na so na bɛpɛ nnuro ni papa ne suo ne binom. Nnuro a meka ho asɛm deɛ ɔbaa a wote dua mu anaasɛ ɔbaa wate nka kɔ fam. Wase nka ɛnhyɛ da nkɔ yie a mepɛ akyɛw pɛ cold syrup ne binom. Atenka aduro no so wɔ hɔ no powder bi nso wɔ hɔ. Afei bɛrima a wote dua mu nhyɛ da nkɔ yie a pɛ power medicine ne binom. Wɔn a tumi kɛ bi mmɔden no kɔkɔ sama de fara gama kra. Bye bye.